Maame Elizabeth ye obaatan a wadi emfie aduasanum a ofri Yamfo a ewo bono ne afomantan mu. Maame ewo babaako na arehusem ewo mu ne se maame eni nan sebi ensanso eni ensa. Maame hwemu a ne baaye nyina ene se dakro owo honom na obubu ne morwe. Efiri honom no ohun se sebi ne nan asase ehye eyi tuntum na ne nsa no so ahyase eyesa. Woko hospital senka woko akopemwa na woko ye no ne doctors for mo tiase ya ne se gese sebi woye wo mo operation na wotwa ne nsa no ene ne nan no nti efiri honom no sebi me maame Elizabeth eni nan ensanso ni ensa. Woni adwuma bia woye ba bia woten so na eye dan na wo han nanso situation we baa no hwewura no amana tena honom. Maame ehia ye moa sebi asebi nka ebetimi ahyehye bodwa na adwuma ketewa bi ama no na nka sebi one ne baba akwa wa wono no atimi edi agidi. Momo ame maame Elizabeth na sitina mu ayedin ama no. Obetimi aboa me maame Elizabeth mobile money numbers ya egu screen yi asi. Saa enso so na obetimi ahye na wonua bi nso so anya bi ahwe. Yankopon hia se wo yi bi aboa. Interview we so wani ji ho a wo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso no select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi. Wo modi aso besan so a share. Alright, abusia mama mu nyina akoba bi emfamra ha ye the Bonesman TV. And then your first time I hear interview so make sure say oba like it, wa share na wa subscribe. Adwumade ye di ni se sebi yebeko nkronkro emia enkanka eni enkra na wona sebi wo ho kyerɛ mu ayarefo wona woni bi no ye no matwetwe nkomo na emmo bia na me ene wo ebenya no na ye de support yo mo. Se won hwe videos ni bi da betimi follow yen on all social media handles, ye Facebook, Instagram, Twitter and YouTube ni nyina Bonesman TV se na osi hu ewo ye screen no ase. Ene me baba twi enkomo bi na ansa na mbetwe enkomo no me bisa ho se wonsa wi se sika ntwakra na wontimi mfanya ade a sen na wo ho sitio sen na wo ho yewo. Ene nipa me na betwe enkomo no sebi onisa ena woni nan binim se ohwa ye ho a ma me nan ma ho emra wo bra ba hwe sankomo yi me ba isia. Alright, abusia mame sanso emamo akwaba biem efamra aye the Bonesman TV. And your first time asim di kan no obeko yen social media platforms ni na Bonesman TV. Sino si hu screen na no follow yen kan YouTube na wa subscribe na ye wo enepa edema. Enen kuma mba ba twena mene minua ba baako ene wa hanom na sebi yesi nipa benya wa na ifriare ama mene wanse na ifriare mene mami ba ba twetwe enkomo na ono so na asem a owo ene ye che no ne emwa e betim de aboa no na ye de aboa no mame etisen yesu ademe hu pacha na so ye ho ye pa pacha odin de sen femi Elizabeth oforiwa pacha ane ufri efri Yamfo Sunyani Yamfo pacha ane na waware pacha debi enware bai ma wo baako pacha ane na akra no we pacha ko school wani neti pacha ane woda so no kunu no pacha debi ade pacha ye jai wan ware me baba na mfansa na ye mpana na yetwe na awo ba mu se woni ha no wo baabi na mesometen baabi na akra no so ohwe no pacha kanu kore de ye hwe nye hwe papa bia we wo ma be 5 months and I say we friend now the meniska say ni say ntina nye hwe papa bi no nti wa na ohwe akra no pacha ane ba ne sings minim sene misi hu no yetwa wonsa mewa twa men se twa men na ni e accident na ye wa na ade na yo me pacha de bi enya accident me wo ha na ase me na mo hyehye me kokro muti so hyehye me ase mu dwam saa de ne so me bubu me morent na me nim se bia braid atwa me enti me hwe ye na na chese
kwa na ekɔ nanim emu hyehye me saa na me sa ade menti ase bibia nso nka me na me se ne ebe ya satam kra na me wo ekura kakra na me se meba krom na o ma hwɛ adekodi aye me nan ti me firi ho beduru ha na kyese me sifika mo kra menti me nsɔle ngina me nan mu bi me nan mu yinu na hyehye me asa me na sisi jam afi me nsa me gye me hu bi enje ti me kɔdu hospital no omo gye me to ho ewo Sunyani ankasa mo gye me to ho ehwɛ mia be 1 week na me nan na tai ahye me nan na hye tuntum me nsa no nso ahye tuntum to mo hwɛ mia e ka kyem so me operation baby edu ne de na me ka kyem mo say me de nka me mpene saa nti mabusuafo kora ka so mo mpene ma mo nye no mo de meba fie aba be ye fie de nso ahwe so me ntwa no o ka se wo nan ne wo nsa na ahye na ahye sesen ahye tuntum kora ese me nan no obi hu aba se ne gya na ahye na ahye ase gya bidi pai tuntum afi na kuro tena kyese me yem ho hwe enye ye omode me ba fie san be try anye ye na esan de me koye ti me ko Sunyani biem no na kyese e wo se me tiate mo mo ye operation yesa kasa me kra mpo de nka me so menti ate operation ni mo amoye no e ho no de me hu se mo ye na mo ye me yanka se ye to mo ye operation ni we de na ma hu se yawo no ate kofom ya mfa anwome ale ne baaye na ama ene me ni nsa ne ni nai asem we ya wo kan esi ebe ye mfie na wodi mfie be sen patro na ma di be 25 years ten hawa sesi ya metima bisa wo mfie ana ne de wontime nka me patro obetumi ebusan sesi ya wodi mfie sen patro ma di 35 years nti be mfie dunie patro nti mfie dunie wuni nine wuni nsa me patro na obi beka se wuni nine na wuni nsa nso so wo nine bi wo ha eshishu eno no idea nine no me patro artificial artificial me patro asem ni si ye na ye de sabi ye si be operation atwa wo nine no omo wie no mo de wie no ma me patro mo wie no ma amfa ama me by me grofo bi na me te o mo nkan wo nkran so mo asoli fo bi o mo boa amanfo pa nti me de ma asem to o mani mu no mo ye se memla no mo be ye bia ma me no mo ye ma me nanka we kra me ko first scan we na makoye artificial na doctors for na ka se o se unya artificial manka but o mo wie no me hwe a o mo akire mo kan se minya bibi sa metimi di anante na me kan se okay nti no na ne bo no so wo soro pa be sen we say to be ne inside be 200 and something million ti mo afo bi na don me no mo ye ma me di we no wonani ye twaduru he ye twa tra wo kotodwe ni se ana se ana ye twaduru kotodwe na se ho ana eba o sere ho ba bi e patcho ye twadu e kotodwe na se ho on ye twa free nti se de kuro na wu me patcho de da obetima yu nine no ana ne de be den o me patcho ewe ho be hia se me yi a metimi yi me pese mahwefo obi a ohwe bia no san gidi bi nti wo otimi ba kokra ma me anka mani beje ana be den yi ma me ti wa otimi ana giso bi ni ma nti okay wow nti we na sebi kafro onani shi we musa ti we nye natural leg artificial leg ya onashim nti ye operation we na wonya ya na ase na wo honom na edurumfie bi wonya mfie kakra ansa na wonya we me operation we edurumfie bi ansa na minya we kra minya be afa na ekọ 3 years ye me operation we no be wonya ya na de na wote ho saa
Me patchan na me saa tam na me ti wheelchair mu but me nya we ne de wheelchair ne de mani nje ho se metina mu ti we ya na me de nante ekọ ba bia nti na nhwe awusia asema me kan ebi nie mpese se bi obesan yi na we no nso so be wohwe ne nsa minim obetimo zumi ahwe ne nsa na mienu nyina ne se bi etwa na ne nan na mienu nyina nso so yetwa be mfi tunie wone bema ena awo akra baako oba na eba na bema patcho eba awo akra baako sesi akra no ko school makasa sesi ni situation we ono a na esa nso ehwe akra no ne nan yani nti wa bit masa hye wade ana menka ne sen obi na ode hyew patcho mi ana me hye maade nti wo da wode da me patcho de mi yito bo bit utim di gare ni na me yi san me dware na wi sa wi de dware me patcho metina kunwa so me dware oba no mfisen onya 16 years na wo na usa kakra ana me bo okay na wani ji won kakra nti san so shema me wa daroma na wa wutimi didi me patcho ane fufu wutimi di fufu me patcho ane me de ade so mensa na me de atre ahyem na me de tete nti sia na oye hye aha nti dade na ewo ehonom no se wodi wura we ni ma na aloki wo honom me patcho ane nti ubeyi unan na wasan de aha na yi me patcho ane nti shemu na lokosa enyi ma emia so enyi agisa me pese me yan ma san mia dade no sana atini awusia bia me kase sene wuti bia no na odi aseda amarade wonyankopon wi kase bonsman sebe nipa we mu nyina no wo mo won ye adwuma ya fa ato ye ho so echini echimpa ye ye konkurukuru ni nkrankra na yakwa akofa sa stories ni nyina anti abusua ne wo hwe sebe nya agorobi ye adwuma ya fa ato ye ho so se ka wakoma so pese oboa obetimi aboa with a little amount bia obenya bia on the mobile money numbers ya behu honom se even po sa ka wakoma se store bi kura na pese wo ye ma me susu a ba bia wo bia no frɛ numbers so abehu ase ya ye no e beba no ho na ommo bia wo bia no wo di ama no Sabi imfie be dunie woni nan ensan so eni ensa wo se wo si de ndi utimi de fufu me patcho metimi de fufu we de ndi fufu wo ensa de ni bi ho ana patcho de mi wade me de so mensa se na me de atre ahyem na me de di de ni bia no so be fufu de a wontimi fa ensa ni ji so de atre me patcho ane wonsa we de mi se we ye twa ano no nko a bet we ne de twa ba achi adan e patcho we no na we no aye kuro na dura chire nti no man twa ne sa enyi na we ni so ne won nsamba ne so se obi hwew ana se obi ti wa asemiya na opso boa e de mmoa pa na uhia free ni pawo patcho se na mo ha mehia pa se menya baby obi be boa me na manya store bi atena no aton ena ne to so bi mu so ase meni me hyeda ni baby te aha nya me fi me han dan by dan me han no yankopon e ka me fi wura na koma o cement nem kopem se menya me baby akọ
Nti sisi ni nyame an se nka menye baabi nso a ebe me a media me di meti beto a enko nya se wi be ka se bi a to free me fee na se bi se nyam kopon ya me adom tama na me yare wo hospital bi to product chain ema me ti me o musi kakra bi but edu baabi na sikasem no ayedin tina menya obi a obeboa me bi nti enya me sira manfo se wa wote me nka bia pese oboa me biara me sira mala mommo na me nso menya baabi a metena be ye mankasa medie a obi nko ka se bi a menya wo me fi bi mo a me pe ti mete wase a nka ha na wo han na ha wo han me patcho na me han ba e chere mi fu ra ka chere me se mentena kopem se menya me baabi akọ asisi no obi a che plot asisi nka wunya single room bi wo so a nka wani baje me patcho nka wani baje pa. Okay. Ausia. Me ho adwiri me. Sa wuti wiase. Na wonsa. Na wonnan. Na wo se wonya adwuma. Na minim ne hawo. Sabi. 10 years. Oni sani 9. Mr. Woman, mammy. One fire so, na yentimi emputi up a single room with a single room keke. Name for my mammy. On one Cassinian dine. No intimate man a hontono. Uni 9 insa. Nansen I dear bano, no bako, sis our granite and so. Eto de bi kra na ya na ne obedi ya na hwan de ama ana aduane de ya na we okay on that side. Aduane de so eno de obi se man kan che obi se bi ene mini di ya so obi ehu te eno de di ba bi ya na eye it's matuasie ndi se wuti fie no de adwuma poten na we ana wonya adwuma bia Patcho se de menya adwuma bia nti na me sere etifo so mommom na nka menya adwuma nye menya adwuma bia sise te medidi a je se yankopon na yi moafo bi ede mame ansa na madidi na se ma sori fo nso e kan ma akoma e bi a no ma aboa me kakra me di ape bibi edi okodi asori Patcho me ko Pentecost Patcho ani sa sori no boa wo de o nyame adom kakra mboa kakra Patcho muguso ma ye Pentecost for me no be interview ama eno no na yense mebre be as time goes on now sorry mpanyfo ni bi hu ye no omo baba boa sankra no me ye nkra bi interview no me Pentecost for unfortunately no now sorry nim say san omotie by as time goes on no timi nim say Pentecost for bebre na be hwe na Pentecost for bebre so na be poa na so ye Pentecost no nye Pentecost ni o Ghana fo ene nipa e be poa wate Patcho mate aya mama ore ho oi Patcho nyame ene do ba wiase ene onim de ntia wa ma wi ato bia na wi anto a ka me ka sai nka bia na wunya asase so sa nti bibi e besi bia no yesi bibi se na e bibi ye so nti nyasi bia no fa se da mara de wonya nkopon na oba no nso so mamu aba mumbu menim se nyankopon be fu bi so na oba no bete no kra na wate no ido bia me ye nkra bi interview kra na bi mu frɛ kankana botwefo bitimi frɛ so pese wote akra no wi ba so bete oba na manako me Patcho ase one me ane wa one hwe me kakra na hwe kakra nti e be din dan ya o wie sko obekọ examintin nya obia okay mate ti awusia we de senada me ye no na senada ye nyina ye no se abusia ba ko no momma we so yensa mo ame maami onni nine ninsa for 10 years no hwe akra ba ko adesedi we ya na mede tumani madaroma mommoa na yentimi emfasere en maami minim so ora ho na minim so amoto
o kakra o taku no simple abeyi no ene betimi aboa ama maame nso so anya baabi ade ne tiato maame na me homra sisiye me ba yebeto aso interview we so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu obia no wonsa atimi akabi bo modi aso besan so a share awusia wonsa mamo akwaba biem mera ho mamoto mani ase nyina tata na afutu amede be ma obi a wo hwe me ne se sabi se wonsa e wonan a na odi aseda ma Nyankopon saving po oda na se wo sori a na di aseda ma Nyankopon me ma me ni sani nine nso still na odi aseda ma Nyankopon nti se wonsa wonan a se wo ye kramoni a alhamdulillah fa aseda ma Allah we Kristoni a fa aseda ma Nyankopon usum bia wo bia na di aseda amani a usum no am for ya ba bepon edin na wo de beto ya hwefo anim na amso bi wo mo a wo de aboa me pacho ni am beto ahwefo anim sei isi e madika aka se menko memma ti me tiefo nyina se ne ahwefo nyina sei mesomo omummu ame omuhu me mabo no omummu ame na menye baabi entena eno kra na ehia me kese no se menye baabi tena minim sei ni aka bia Yankopon be den ebeye ana menye baabi tena wie nso a menim sei oma mo hwe me ana ne oma mo tie me na na ebe Yankopon be mana aka oma koma oma ma baabi nso ayeden asa ton ade eno adese odi amede to ahwefo nyina anim no omuhu me mabo na menko memma meni obi a ohwe me Nyankopon na mede me ho ato no so ona mani da no so se me mani yi nanim yintame o mani ka ahwefo nyina akoma na ne amekan omunye mame na me ban so oso na okọ school a ebi ho kra otimi ka se ma scam no kwa koto aduane etimi ka chen se o kakra na mede ama won fa kọ ma anya bi nso akọ ne saa na edenya Yankopon be hye ne ho ani onyam temese mu nyina so mo ame na me nso mentimi enye baabi pa entena amen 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 abusia me di jumadi ni na esi betansa na me manasi no for you me pese obenante me pese wo de artificial leg ne benante ma hwe so di sene o nante ya nante ne sa ma me ba ma me nyi we na good nti okay nti nante okay wow jinawo ni once masisi minka arade hu yemobo abusia me de dwuma de ni nyina esi anom omini se be kwa koma ama waboa menu abai menu se be kwa koma am fo ayeso je pese dan na wosi no yetim be wiema no kakra bia benya bia no obetimi ade aboa e wo mba mo ina mbese wo hu ase no Yankopon hira se wo je bre na wo hwe yen de dwuma de ni nyina esi anom makra mo nyina bye bye. Interview we so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu obia no wonsa atimi akabi bo modi aso besan so a share
So when you want, but more than so boko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. You subscribe na so I don't market to be ban chain. Now boss no select it all. Na ade bi ade betu bi an won sa atimi akabi. But more than so be san so share.